maybe what you say Into me, abra. Oh, cheers. CJ, what the fans abra. Dabi fans. Make up what happened. She ni mo. Into the cheers. We took a day. Abra Pukua Hene Atnas. Edusi Pukua. CJ. Aba na tikwati say obi anim mi ami nie maba. Omenya tade ne yekura na omo hweme. Enya mani. Aba ye de dinchia. Bakuna. No yaba. Abra yenko. CJ chawana se satawole bonyum bi bra na one yapo no omo bi fu no. Obonyu o se safe. Okay, Safi no. I want to patch up be mame. And then see. Assembly Medina, I want to be fifi no mame. And then see. CJ. Yes, madam. Hi. And ya so to NDC a jet dem. Aye. And ya so to NDC a jet dem. The anchor the wakata and the dying. Now where a NDC and ya so to constituency chairman. Kwesi ahi wona da han na Ketura Janet na Sean wono so da ha na Ketura no so contest na ya primary no yes na se sister ise sika chairman je won ho nye sika Ketua chairman man assurance say obema Ketura awini obema na wini na wan wini richo kwa semedi anopayi CJ more fire enti run see I see wa ye audio o say chairman pa on cafe Chama here, who wa kukudo na so obema cafe. Emeti he na akase men cafe a. Ido pa akase cafe sisi a. Abna pa cafe. Fi because me nim se me here. Bibi ani ho. Eti chama he, wo so wo obema. Ketra se men kan cho se cafe. We cross say fefe. Fi. Ah, na se fini ye mienu. Fini ye mienu. That's on pen back was say constituency executives any pebia what party ni ma wo mu gi ni sika e man assurance say onu Ketra mo be boa na mana wini a omu gi sika de wie ye wo se ba bi omu koye meetings sika ode ma wo ensem omu ka che ni nyina no so omanya ni dimbo ama bonte ameka no kra wo no de wo e ba bia wo so okobia wo da omo to da honom no obefa so omo to da ho ayeka Ketra ni abre utum se sister no e wo mu se omo to aba no wie na chekakra na so yaudie e wo ho san se wo hunu se party mpanyifo no omo dada no e wo constituency ho san se chairman mu a wontumi nkonkɔgye ne sika na wonwie e ma no enkonkɔdi ntwo na mu nsan nyina kire nkeka nsɛm bi a eya ensɛma etia koma nti eso we no oye audio no e na de anko da bokrata no saka e na wo mo kyerɛ sɛ reye peso obi o wakokodro no e de no say I dare you esa be ka chem se de meka ne meboa anase wa magimi sika anase wa ma me da assurance say me Ketra me wini anya so tuom constituency primary na ekoso no be wini enti CJ e ho asema ye se hu e no mo che se e wo wataman pa chairman o meyi na no enti chairman be yiwa no chairman o ha asam na wa be yiwa no and CJ na dwumadi a wodie eya joda wukoda na eya efia da bia enti chama ahiye beyiwa no hansama ba eya mpasa wo kwaji Ketra sika emma na assurance hye ne bossa wo chaman woni nipa bi beboa na ma na di nkoni mu premier mo kwaye no nanu imu ana chama wo yesa enti sika no wodi ahe wodi beka wonim so wodi sika no so ese no anyantu ya ni nyina ne fa wade ko CJ chama fa sisa ne sika nkoma no onfa na de nkoma no ewi asere so be so bo pa na wo benya resemu anya so chom constituency NDC no information a mikura wo ho no na ode ye ma de enchi saon ade sa de bechi nyame be ya adom ma ade bechi ye ma de enchi anya so chom NDC enti no Ketra so no onkana no ntumu da amom so nya somgie da kosi se wo mo abeba bonten na de ombeka no maka ntimi wi a kacha wana se omo sa nwom no emfama eye chema ahema me ye fe no chema kosi ahe anwum na hia me ngo se sije on chenzo me nwom ne mo ana ana wo yi wade Adom CJ boma me ene na DJ CJ DJ CJ obeyi ni nsa no
Edia maye wo anya so tuom na ye rapoko sefe abrakwa afro have you we come ani na ye fada wakata no dia aka no to aso kwan bia so safe ni ebebo enwum na sata boy ne se na ketura nti no boy na ne yanim jafe na nwum no eho na nwum no ebe ye adwuma nkata ebe ye adwuma nti no I want na ye dan abebo nti hwe na me do ko daily graphic na ye hwe anim ha se ya sije wedi eya sempa esan se no mo kyese na ka wo ba Ghana ha se na eye Jubilee Field no na ho odin a owo a na kyese wode eye dwuma ne fa ho adwuma wo eye no wo mo kyese na eno no yenya eye be se 85,000 barrels per day enna na yenya na eno no mo kyese se no apagya ko nanim amate se no 40,000 barrels of oil per day ba be ka de yenya no 85,000 no ho nti ye keka bo na kyese se no eye Jubilee Field no ba be produce base 100,000 barrels of oil per day eno ne de be produce wo mo kyese FPSO Kwame Nkrumah no na ho odian kasa ne adwuma wo se bo sesia no wo se tumi bo base 120,000 barrels of oil per day na sesia na ho de enu honom na wo mo kyese adwuma de so kwa hodo na ekokokokoso ya enam so amasa 40,000 no eba abeka ho no eye production a ye be ye ewo man yi mu eye kyese anigisem ya wo hwe mo kyese o mampani akufuado nyame eya adoma enche bia no obekwa na kyese wakwa bia no akwa so vals ni nyina no wakwa so ne yahunu se ayo so mo kyese next month enti July mu ya no o mampani bekọ no akotu sa na mo no na we no eye de edi kan kra ya Jubilee South East wo no eno na eno so no ebeka Jubilee Field no ho na edisa eye fasode we nyina ba ne barrels dudu yenya de aka ho na we no enya de foforo da bi I say when eye extension of eye Jubilee Field no na eye Jubilee South East wo no nti eno na ebeka bom na amayesa production dudu no nti next month o mo hwanim so mampani bekọ no akobie ntokro ni nyina no na echese production no akosom eno eye de eda ha se na eye breakthrough ya Talo Oil Ghana ene wo mo partners no dia brain tie ye nigi sempa ho asam e wo daily graphic da bokra tie ne fa etoso miensa na mede wo kwa ne fa etoso dunsia na mabo amane a eho no so a ahemfo akokudam miensa ena se wo mode to mampani akofu adu anim se ba bia adru no e wo se omoboboden na omoma ahemfo no tumi wo mo se omo wotumi as wo mutumi no enwie peye sa enhyeda any weight enti no wo mo hia de wo weight patitiu o se omo se wo hwe galamse niema ekoso ne nsema ekoso efa galamse ho a ena mo sa ahemfo no hyeda ne tumi kase bia e wo so enti no obi beba wo kita ne nkrata bisa no a wo se me de me de firi so ho na me de aba wo hene no uni se wontumi nkantia so ma ne nya adwuma esansa nya wo ho na wo so baba gi sa tumi no ene wakwakoye de wo so wo ye enti ama sase ne yesu wonsu a ese no ne nyina efisa neoma no eno enahefo miense esese nkebe ya aban no emma wo mo ne amamra no emma wo mo tumi na sa tumi no entumi nka entia na wo mo enya dwuma ahefo miense ekopiem ewo Institute of Economic Affairs wo mo constitutional review series a wo mo eye won kran ha na we no eye ehihye bi a wo mo de agu akwansom ya wo mo ene eye wo mo kan bie wo mo ne omo a wo mo so ewo dibia hodo edin komo ehye nsakraye o man ehia ewo ya mamra mu no eno mo nkobodie ena ya hemfo ede tudwa na eya hemfo benya yi wasum ne tie ahemfo ameka o masem yi eye appointment mu House of Chiefs no panyi ono ene da wo ma no nenne sakete yo to sumienu eno achi so no president yo no so na ye Central Regional House of Chiefs no ewo ho no eye odafo amoakwa buadu oto so enwotwe wono so eka ho bi ena osugwa wulomo wono so eka ho wono na eye acting president edema osu traditional council no numo gbelemfo yo to so miensa enti ahemfo akukuda miensan ene kopie mu ewo IEA ya omo editu dwase amamra no ensakraye bibeba mu a omo emma ahemfo tumi na omo tumi emfa nyedwuma ewo wo matena nkonwa hodo no nyina na wontumi mo nsase ho ban esanse galamse no yade ba komo nyina no ehunu ne se entwaye na nyame yadoma wo tena na high court so ekotena se na yewura James Jachikwesin se de bia no eye kwadro mo de abono ewo se I say enkrata bi ode koma isi no wadada o man no ne ade no
no nti no criminal charges no wo high court omo die na de kyene se de bia no wo se regime judge question wo kodina court dem na asenie ne to aso eno na lawyer for den krata akoma court se nkebeya de bia court ban ano den nti nka omo pe ho asem kakra enkama omo da obokrata yi kyese nyambo ochina na adwuma die bia etisa no won betena so na omaka ho asem eno so wo daily graphic da obokrata yi mu a maboso dia ma wonsaka omo kyese krata fatu so adunu no Charles bisiu omache no eno matan so ama no bail ho asem da ha obekenkan de amame nti no yewie ade mate na o sha delegada bakope why delegada omo chese nra honorable Kennedy Akompre ko Japan e file eye ne nkrata nya deketwa yeso wa man nipa bi mo abo sheki a enye sekiki ho asem o delegada nsaka